sanyo Yansapwe weni na wa Mr. sanyo Yansapwe sana ne bajimba ana na mesa mu akwa babiem ye nyaado be me na ye duru Akwasidae ye ka Akwasidae a edi ani Akwasidae e wa Asante amambe ye ka Akwasidae eno nso ye dapon ema Asante amamre mu ehun ne yemani bi amamre no o man ne mra imu no Akwasidae so eka ho a eye dapon ema santeman na edien na yede Akwasidae no eye dapon edien ne kom Akwasidae ni dua Akwasidae ni dua wo mo se ye ka se de so what you say Akwasidae ede enya de nwanwa bia na sa Akwasidae no ye didi de yi ano ba ye firi ya no duro ho no e kire se ene de ye di de wo haw bi e ba ye bi to atwa enti se nananom ye nkonwa amamre ne Asante amamre panyini bia wo fie no e wo de kane no no obia wo de bo no ho ban yo enu nti na ne ye wo dua bi se nyame dua no dua no apai se so ni nyame dua ti ye twa esifkwana no efie ne kwaya no ne ye di kukuyo esiso ashe na kure na apai ya sana kukuyo ni shem na ensuo gu na adwura edem eno no eduru ho a eda eye de no ye tu de petin ho o sa so de baabi wo hokora akwa asa na ye ye petin ho sa enti sa Akwasidae ne de wo bi edidi amenani age ne yesiesie ye ho na sa ahemfie ne ye kwa yakotena ho amenananom ayi amamre akire kuro no na ntwiaso bibia ama wo bi aba ho bi ahuru kuro na wotimu no timi e wo kuro no mu anigi e wo kuro no mu eda e wo kuro no mu ne ebra ensese ye didi de ni nyina na nanom akire ama ehu se ene Akwasidae kan Akwasidae ye motwene eninti na kanetete na menim sabie so Akwasidae se obi wukura yensu sa ye mosumpo so no nsiabo Akwasidae ye motwene ye nyaade bia e de wo haw ene ntitibi ebeba ade bia ye bia ye de enti se obi na awu yokora mo bekama no ato mo akata so je sa anadwo ebonu nsia firi ho konde a na kire se ye wura edwoada no enti Akwasidae na enye da ye de ye niema eye sakasaka na ye ahoto da pa du Akwasidae a se de o ka se na obi a wodo de bo no ho ban na owo ne dan bi a anopa no no wo moa nti wochi odwan ekuna Akwasidae se yenye ni ntia aduane ni nwie fa bi nkoye a onidi sa na tempani nuane nsamenuane ni yidi nyina wie ade bi kodanum kosi wo odwan no hwe odwan a wa hu se odwan wadore ye fe no odwan saye okuno na wode bi aye aduane no ade akosi saa dan no wie a ansana aduane na ye no na fion de me de me ne nkwa na edi na wo munni wo munni se bi se wo nsa nti nya ne sa o papa we de munya na ne ma ne nana no nya nti me ne na be ni na ewia be sise na okoyi Akwasidae mi gu nsa ana nya Akwasidae nkwa na mum ade ni nyina no mesora na papa wukude ni fofie ni nyina mesora na papa gu nsa wie ana me gidi a me kuro me de me da so kuta me nana ne gidi enu bi se me hu se no na okuta mu nyini cheye okuta mu bobra papa eno nti me da so kuta ne die enu enti se okude no ono ekwan na ofa so na oye ne die enu no eba nananom kwan so ne ahemfie a sen saa nuane se de me kan saa na tie se ahemfie a Akwasidae no yikum wudwan eni ebi kuro nwan bebre ni ekun se de be ya ebe sukuru man no ama obi ya di bi wo ho a yetwitwa
hu no ye nse je hu no twitwa ne saa na yache etimi che makurumu no kra ma obi enya bidi ansane anoa nkonwadua ne so e wa ahemfie ho wo a wo pa abedi bia akwa ye be ma bi edi na de ye de be kwa akosi nkonwa no so no eno wo ba wo pa ye funu wonya bi edura nwumire no nsia na wono ne ye de ma no no wadi ne ye de ama no wadi wodi a enye duro nya hwe nso so wo be wo so amba bi nya ye funu ye ni bi nti duro hokora ma no wo mu a awo ho aye dama ye timi kwatete ho se de be ya ye be pagya ne ye de ahwe ne nsem nti Akwasidae no na ye ani gie da e de ka wo man ni nyina bom on se ye wira wotimfo duro biribi a wotumi eto party kora ene na Akwasidae no be ya wanye kora ja wone ne hemfo no kakra no de ye be hia na yakeka ya no enti Akwasidae no de nka bomu ene eba mami misawi edura me hu se edura Akwasidae amampanyimfo bebre ba di entia anyitasem bi wo ho edura Akwasidae amampanyimfo na ye ba ni nim se se ene dai de si edura wotimfo nkyanya ye benya asempapa bi ati ne enso ye de akobo ye bra nsia na e woda ni nse Akwasidae eja se me nanan mahemfo da enso beduro bo se o mampani aba akrachefo akese ni minim asofo asofo nyina ba bi roman asofo we de Bishop Sapon ma hunu Akwasidae ahemfie we de wota di pa edi ade kan ko hu me se na asofo no aba he you na Anglican asofo kese tintiri bi wonso ba bi pa enti eyi president sofo enti no Akwasidae no ya na enya aduru na embom se wo hene ne transia se na wotimfo se wo transia ensem bi a ehunta bi a wotimi edanadi na wo a wo bebe no wo so wanya bi na de akobo wo ho ban e de abo wo bra fi se wo kire no nya de bone no wo kire se wo hwe wotimfo amamu a enye bone so enka wo pa ka de wo benya ka santemani e be koso from eno nko an wo pe enti so akoto no na so oka na wo keka bibi afutuo bi ni nkyire bi saada no wanya adaje no wo de ya se wo wa asopa na wo so fa de tuutirim e de kobo bra e de kobu man e de kobu kuro de kobu fia wo so no e be boa beba emfaso ama enti obi a wo pa asempa bi etie no wo si Akwasidae yi de mekoye wira ho makoso nti duru am se ahemfo no dodo na som omo yi wipe omo so ba ho betenase ene ne be som ho ne kesi mu no wodo ne tumi no atete kakra ma mo enti se mu wie mo de na e se mu nyina mo ba kesi na mo besom ho ene me ka se be duru ho de edi kan edi amanyofo e ba na nhia no minim bia ayi efeni se opanyi bi wo Nigeria me we afini di kakra oba menhia sada no me ko ne nchen ne kodi nko mo bisa nse ade nti no no so onimu bi a afi bia otimi ba Akwasidae no ba ba mi ensa na asen nan ma mimi sawe Akwasidae awukude fofi enna no ye kan dodo sei na sabi si sada no ye say fofi ye di fofi a na ade no aka ne nso we ndi be say ahwefo hu ni say e bia we say ye si afim Akwasidae ye di miensa ye be di nan nam ye kan dodo se ne sa Akwasidae ni bi ye kan adaduanan ni ka say 40 days nti ye ne ye de ne ya adaduanan ye di ba kono na adaduanan sa ba esi sa Akwasidae na esi sa Akwasidae ye Akwasidae kuyada no ekosa esi de anan a sa na kuyada na esi Akwasidae sa na fofie no so fofie so se enu nti na Akwasidae no ebi wo ho no ma afinum no
se we ya ye chef na se di bi e bi di ne nkron na de ya na ye chef na se ekwa akiri bo so na ye di ne nwotwe dodo na ye ta di ne nkron na se nwotwe nkron no ne dɔɔso pa nkron ne dɔɔso abusia na ne nyina akoye Nyansapɔ TV yɛse amamre ɛne amanneɛ deɛ wusan yɛ ho a mpanyin sɛ bi watwa agya wadwo sɛ ɛyɛ yɛ nana ɔkofo pɔma sɛ wode Asante amamre ɛne na bakwasɛm ɛbɔ no besia otua na muno mu hɔ a wɔn kɔmma na ɔba betua Asante amamre ɛne na bakwasɛm sɛ wose gye na yɛ a wode aba hɔ na otua wade ɛdema fi sɛ wonim di ɛwɔ ayɛ amamre ɛne yɛ bakwasɛm ɛne amanneɛma no nti ɛnɛ wasan de yakɔ ɛyɛ Akwasidae mfasode a ewom de odi twa ato ɛyɛ mede pa ɛsɛ biam sɛ beso ɛma sɛ bi onya yɛ funde ɛnɛ oba akɔ awale ne sɛ ebi ma ya na ho asɛ bebe ɛyɛ asɛm pa na nso sɛ Akwasidae no sɛ wokɔ wahemfie na saa nsama nnuane nkonnwa na yɛyɛ no anopa no sɛ bonu nsia ne de ma wo a wodi ne kɔ yɛ mu ɛde akosi akonnwa no so akonnwa nso ayɛ akɔpɛ yɛ wɔ nneɛma bebree hɔ a nsuo bi ɛwɔ awukugba wɔ kremam nsuo ne mu kɔtɔ ɔba anwo na ɔkɔte kɔtɔ no bɛyɛ aduane di a otimi wo minima ɛboro bɛ duasa ana ebi hɔ kora ɔma de metena ka ma yɛ de ɔmokɔ ebi wɔ nso a wɔkyɛ na ɔno akɔ nanso nnɛ kane tete ne yɛ de boa ne woyɛ ne nyinaa yɛ si wo bɛ yɛ de ebi ma da akɔ wo yɛ abonsamsɛm metewa mesi me gu nsa wo bɛka sɛ abrantie kama sɛ wɔte wɔ ne nsa no ogu ɔno abrantie ogu nsa wayera abrantie de wayera mako school buru ba bi kakra nanso so mesi de na me nana ya akapa ikuram ya wode bɔ bra papa ɔka kyerɛ me sɛ me kyiri nneɛma mienu ɛwɔ wiase baako ɛyɛ aboa bi ɛne de me fa de di ntogya na emum de ɛtɔso mienu ɛne de me kyiri kɛse paa ɛkama no amewu ɛyɛ ɔbaa me nim sɛ ɔwɔ kunu na bɛkɔ akɔfa no obi yire ɛyɛ machiwadeɛ ɛne da me tirim wankɔ asɔle da odi mfie wɔ ha ɛne du mienu saa deɛ wei edu Akwasidae ogu nsa fofie ogu nsa obedidi a ɔde nsuo na ɔde bedidi ni bi egu fam ɛbɔ mpaye me da so ekura noa mu besi sɛ medi ko ne noa so ɛna mede kɔ yɛn ka sɛ wokɔ wasɔle agyae ne mom twerɛ na ka sɛ mu sa tete atempɔn no de yɛ na ɔbɛkyerɛ mo kwan no na mafa so ɛna twerɛ na se yɛn sɛ me ogidie sɛ ɔman bia wɔ ne nyame na yɛ nyame no ɔmo amamre ɛne nneɛma a ɔmo pɛ ɛne nananom ayɛ firi tete abesi sabre oka mika ngoma na obeka kyerɛ sɛ ɔman bia nante wɔ ɔmo nyame din mu nti yɛ nananom nyame no yɛ no mo yɛn sɛ adaa duru hɔ no ma kane na Asante kwa aman ɛmɛda na Asante ane yɛ ne yɛ ho no eduru Akwasidae yɛ soa nneɛma firi ha de kɔ dwokwa dankyira yɛ soa nneɛma firi ha de kɔ ɛmɛ yi suja bɔdeɛ mɛnkɛn so sika akɔ sika futuro ni adeɛ nyinaa de kɔ kɔsom ne wia asan so aba wo mu kokuduru hɔ na so wɔ baa bi wom na bɛɛma bi di fie bi wɔ hɔ na no ho yɛ ne fa so no wafa no wo ma ne ma bi so wo kunu so yɛ dani wo ma ne ma bi otimi fa no nti nananom adi ade yɛ fire bra na yɛ ne yɛ ho mpo ebesi nnɛ enne na yɛ ade yɛ ho a enne ahennie enye ntokwa biem na ebia wakonwa ɛyɛ akwamu akonwa ebia wakonwa ebia abusua bia akonwa abusua ni nyinaa abusua bia wa kura omudi so akonwa saa abusua ni nyinaa no na wo mu nyinaa ɛko ba yɛ wodi obi ayo na mo ba mu de mutiri ye yɛ nko biem ɛde na sɛ wo ye di amamre ni amane ne so kwa ɛno nso so wo se wo kwa asɔle minimo hini bi otimi gyina ba bi kura tena fidie so kase me de me kristoni ntimi kura de me munsa me di akonwa nanso me munsa wo hene sɔle firi akonwa no so wonni sɛ wodie sɔle firi so me yemetu kuro a wo hene oni ade wo munsa munsa mompɛ kwa bisu fa na monwro ne momfa no nko akwa emebɔ no charge wo ohene nim sɛ ohene asomesi sɛ efiri sɛ ɔbaaye owu nsa da eno nti wodi eso enye ye monso monwro ne mpaboa wo ye brempɔn a monwro ne mpaboa ntwa dwan emfa bi kɔkyerɛ ne man hene wo ye man hene monwro ne mpaboa emfa mɛkyerɛ wo hene na mo de no nko a etibi gyina so de tu man ye bi sɛ saa nneɛma we nyinaa sɛ de nana me ye hu sɛ na ɛboa ama kuro ni tumpɔn kuro ni kɔnanim abusua ye de Akwasidae hu nsɛm no ye de ebesi na mum ye bɛma nana adedi atwa to ɛwɔ Akwasidae num ama ye na fe ye wi a de Akwasidae hu nsɛm so asi nana sɛ de me busa wo ye
fofie se mfa so de wo so no mesa de ye atwa to se de na obeka wa me yehu mfa so wo so no bebedi de na beka kire na nanom ahemfo a titiriw omatu ya mamre na gu no makofa broni dia ade Akwasidae kura omu fa nyehwe de me ka ma na nanom ahemfo a ya tu ya mamre agu yo no na ye de ye ho akototo broni die no se aduane a wa meto bi wo ma me bochi aso wochi wade akwasi broni abrochira hima asante himfo ade a me ye dadwa kora ye bibia dadwa se asante ahini efe ene ko hotena no apaka mu no wonti apaka ko ni papa kwabrane efa wisi ni ko ho na sawo ko fabroni amamre de kan wo de ye ho a neso akonwa wo kodi e wo so hotena apaka mu a wo beja mu tena obetena apaka no no de na yo mo fe enti de me sra ne se ade no yifiri ko ne akor no wontimi mfiti preko anko kasa no sa obefiri ko ansa enti ade bia ya ahase ewo akonwa amamre ho mesra wada woni nko ho se ubedi so sa wo yo hene na ase wo munsa ka hunu se ye mraton wo yo hene na ase wo ni ade enkonwaduane ne ade aye kan wo nya ka hunu se na we aye kan hunu se obu ho a wonimu enti se wadi hene di a e wo se saa ne ma we nyina no ubusa na tete atempo no ebia no ubusa ye be kire wo de ye kwa ne da na ni ye se nyansa poso so se wo ha ye mpesa amamre yirenti ene ya bosa epo no nyansa po wusomu a di nyansa no wasane no wahunu de da wo hwa wo behunu amamra e wo se wo ye e wo akonwa abusunya nyansa po mpani se bia mu sane no badwe ma nti se wo hwe na wutia na broni beka se wahye na obi a ono so entie no ono so anya bi ahwe no so wahu asante amamre ene yabakwasem eno nti ye de aye Akwasidae ya hu asem no ye de besi aye enam se ye di denti ye di denti Akwasidae ne de duru hono ma ye mfira kuntunkuri ne mom toma ye fira na Akwasidae no ebi ene fira mi timi fira kenta yesika we de mefra ntuma ya mefra yi ni din ntuma fira ye be peda na ya be fira ntuma a kire ntuma fira de mefra ye fe na chamfo na mom se abakonwa no ewa na mete so ya amamre ne amane nti na mete se biam so adamadwa so no se mete akonwa kase bi so a ebi anka mefra anantuo anadwa bi anantuo mo hu na bia ana bi mpo a se na megina ho a ka mefra bia mo bibidi ana se magigi adam ana se sikafo amantem ni nyina ye ntoma fira edina mom de mefira ni sisi de ye fira na chamfo enne se ye edi Akwasidae a ntoma etimi fira no ebi ni we eye sika kente ni sika ana mefira etimi fira ni fufuo etimi fira no ebi ya ne mom tuntum de Akwasidae de ye fa tuntum nko ye fa kuntunkuri enko Akwasidae fi se eye ada ede nti niema ye ni gie ena ye de ye ho se de ye ka se Akwasidae ahofade a ye fani nemum ebia obekọ Akwasidae ewo manhia otimfo ho na obekọ bo hu se wo hene ba ko bidie de bia Akwasidae wo no ko ofra kuntunkuri ana se ofra tuntum na todempo abun se na pretwa esen na ekire wo se bantima hene ono nko na otumfo adwabo bia no odi ofra tuntum dia se kire ne se bantima hene oye sa hene otumfo ekosa bia bantima hene oni di animu empo ebra eye abimuro ebi ebra esem ye bekọ ho eba be fa ebesi Asante achi ebra no kwa achemko na poku wale abre so no bantima hene sanse oye sa hene nti wono ene ma ne di dom nanim se da bi kan ho na fa hemfo bi kan ho na mkonkoje me ko fo mrami eno nti bantima hene ye sa hene a ono di sanse oye sa hene nti adwabo bi a obeba ase bia no ode ne kuntunkuni na preacher esa ne kon fi se ono di ye woko adema Asante eni nti ko Akwasidae o adwabo bia na hu se bantima hene nko ade da bia bi obeka se o si ye frɛ fufu ani ade bia bi su fra saa tuntum no ye bantima hene no ye bantima hene na oye sa hene a
ma Asante anu nti na bia be kodwa bo bia be so no nko ade ne ntuma efira no no dem soronko ne na afọ de ni na no ti ne bia soronko je se bantama hene ono oyɛ sahene ntia anu nti ye do besi na ye di dwumadi na aka no ato asese kosoa na hwe nyansapɔ na hye na obi nsusu nya bi hwɛ sɛ de be ya amamre ne amane a wutie ne dededa yi wasum dede obenya na nka ye nya aka de da bia ye de foforo ebe sani so fm na o hwe ni yi eti ye do besi ya ye be san so ato aso Sapwe when na wa obesi da samio yan sapwe when na wa obesi da samio yan sapwe sana ne bajimba